Se nipa wanti sunsun asemase na wampra ne hwe nyankopon akiri kwan na wampa banbo bi ama awurade ahu mo ba master ebeye den ebusua mu no meni sunsun afiase ye mleki o ye gi ye hufiri ebusua we ye di mu ye die be kwa akopre adedie enti saa de na omotena ase dwene ho no omosusu achichiri ato ho ena ye nchiri ma no aye bere oba na wo ye be ma kura na se wunni yira ablabo no echia o se wondo ye chinyifo onim obi a yare ni bia kana to ho na wontimi nsole amfrɛ me bia wo se na kwantu semaye basa nisika semaye basa obobra na wo huna no de nipa nyina ye mo mo nko aya a enye ye ma no enyoma bebre ekoso ewo hunhun wiase an enkofo bi de omo njini but then we a Christoni anase we nipa o analyze enyoma otimi say ye ka the spiritual world na ewo ho nti say mafato no say time to time no ewo ho a na maba na mapɛ obi a onim spiritual world no na mene no adinkita ho na say ono so a kire enyoma bi because enye just entertainment and I bitimi le aboy ebra titru no ene se obenya ahoden na obenya honhom ahoden amen obedo ho the spiritual world no ati enti mene maame wo ha ye be twetwe enkomo ma mpacho ma kwa yeah ja na mpacho odin ne ye den pacho ma hana okay na ye hwehwe wo kira kwan he ne ye be hu no Bokrom estate Kumas pachan okay F-line na G-line na okwa F-flyer be undu F-flyer okay nti se be ya ebia onyila nti o frɛ me number na metimi ama me ba no abehia che ba bia obisi okay mema ma de number na atutwa because obekire nyoma bebre ebia enkomo no be ye de na me refi na wa ambɔ ne number ebe ha me so mo de pressure ba be sim so ti ma mba che o de bobo number no se na be ya bibia oh said ye be ya enkomo ni nti anya yi me number no go ayi no screen so okay ye de but anka bobo so na obi o tifi wano a screen no de be gu so but on obi wa na adwen ma so se o number na gu ho na 0256 okay 62 okay 61 okay 64 okay ofra na ode na chiri akwan ama ma na honhom wiase wo ho the spiritual world na wo ho da che hina wo ho pa e wo ho pa se e wo eno na te sen on say ye nipa de ye hu ne say ye ti asase so say ye nam so ho so omo so nam e form te say de yeso ye ti honhom wiase wo ho okay ye mfa ne say nipa bi wo ho no ma wa start ya blabo ni nipa bi mu na start ye okay nanso wo mukogya no oda so gina fa akon no do hu ne ho say wo kofa ba honhom no o gina fa akon ka ne say honhom afiase na say ya cage no o da cage onko even say no obi na start class 1 class 2 sa up to university but neniama e wo senke konani mu abrabo mu no onya nurumu half mpo okay be na adwen ye ne say bibia aye ema no eno ye sunsum afiase na wo hye okay na say meti wase ya obetimi abobra na odwen say bia wadon ho wo sika but enye sa level na o say Debi e wo so ko wanim sin say de wo tie no okay be wo de wadwen ye wo say ba bia waduru no eye ma but enye sa na nyame de wo ba say bra beduru sa mpempem so na eba sa na bere na wo nipa no say obi wo ti abrochire bia emro nkofo behwe wo abrochire watu kwan oye adwuma obafi onya bi di onya bi sendema abusua oda so ye sa de no nim say oye okay but bere won say okay ya cage me na say de ma atu afiase wo yo da chi hene mo ene wasem sa de be ma nipa na hu say oda sunsum afiase ana oda so gina faako e wa abrabo ni mo one ebi adwuma a woye no waye adwuma no ebi a be 10 years 15 years enso ye mo na basokrada okay sika a woje ne no na woje okay onko nanim oni hwe be di onyade obedi ni nti oni se bibia eye ma ne krasa aniema no enyina ye sunsum afiase emwo nipa wo se nipa de o te wo bobra ma niema nsesa wa abrabo nim time to time na wo hu se de tie no sa na tie da ese bibi nkoye pacho wati ma se wase pa ebi wo adwuma be 5-6 years ye mo wa baso dabi wakatu no ana na woje be wunya bi di na wunya bi ma wo maame nti wunim se we okay dabi nya sa na bra na tie e wo sa abrabo na wo bo no utimi ko wani na kodu butaye anyankopon de wo ba asasi se bra be ye no okay obi so beka say ewiase so de wo wan pushi a onko ebi America say nipa ya okay ono okọ adwuma da bia so oye ne se de oye no na
Also adwuma so the more all the experience and answer onim die ewuram no na ehu se wo ye ade nti me mo waba so ebi obi so wo no nim die na nkasa nti saa nipa no o wetimi akasa ono so o de fiase and answer say an say nipa bi wono ma ofa bibia tra but ewie yase ayeti no bi ewiase niema wo ho na honhom niema so wo ho nti se wonnim honhom niema de a bibia ye mam but ente saa ebi a wo kasa yi adwuma a wo ye obo homoden wo ye bibia se de eti ento adwuma panyini na e wo se wo hu bo waba so no honhom no wo hu o mene shampoo e kuma wood actor show so nim e ba kan ahaya na namte na mene no etwetwen komo na ye ka honhom asem a pie free na no ba ya na se honhom wiase bia ni ba bia eye akobo na enkofo ede ebo nkofo nti na ma create baby say a fiction like it doesn't exist yeah na create say as honhom bi benfo bi be chew da anyoma na eni ho oh ewo ho ebi a ono ni gidie eno no beta wo se me ma ne hu se sunsum honhom wo ho no ete se nka honhom ni ho anko bi kura betima akoye ne paper so di tukwan obekọ no ye oba ye se be ma ne wo so eno anya story enye dabi me amanini me e bia ba me na so enti honhom ni ema wo ho ye fa ne se obi wo ho no obeso daye na ebi ayete ye no aso daye no owo nukrum okay onim se ye daye keke but e ya brabo ma chirisan ye bo akwachi kwachi ni nyina ye sunsum ni ema nti se wo ye nipa bi na wa hu se sunsum ni ema wo wiase a obra na wo bo no wo begina fa saa okay kopi memla papa no emre be so beba okay it is media me gidie ne me mu ne de sunsum e wo wiase okay enti se obi enya honhom asema na se yachina ahye fiase a enyoma ben na wo se oye na ote no free sai yo enyema wo se nipa ne ye eye me de edi kan ye on tema Kristo okay one on hwehwe nyame akiri kwan okay second on pebambo okay no man paibo entimi no obi on ma wonim sa ne ma we nyina ade se wonya wo bi ye den eboa no enti sa no hwɛ me na so hu mi number na afrem ye rade be fa me so aboa wa yiwa firi sa hawo ne amane nyina wo mu no okay sunsu ma fiase ne de obi akwa wale wonya ba okay obi atukwan wonya pepes just eye ne ma bebre akoso wo wiase a wo dwene ho a on hye dante ase ene aware mu problems and then on ti as ne nyina sunsu ma fiase fie bi wo no ma e ma na wo me kama enso obi ene wo benya kunu ade se wo bi kunu unya wo nko a wo de ne nyina ye sunsum ne ma ye sunsum obi tinche obakasa a efie ha ma de mu ni suban nye suban na mu ni eye tumi bi e wa abusua ni mu a eje abusua ni mu ni panya ne nti se wo anya nyame ni pa bi ama na amowa wa menyu abema obetena de wote ba yen hwa de said the work as go efie mu ho oba ho fe ne ho fe pa but then onya kunu nkofo bedwen se eye suban se na enye ni suban me polino anase bi obi o hweye no ono no eso be fa ne se okay fine aware de enye obi ana ye bo aware ma no anase enye obi ana ne bra be ko from se ne e wo se aha etie ana bibisa eni ho oh me menye se nkuguo nsem ni ntu nyankopon ama obi ama wiase se omra medi hia omedi suja omeye bonyini de nti america sa ne se nansen na eyade a ekoso social media trendy ne nkofo obi sa se aware kra no force wo se me worry is it important wo nipa no wo wadwene bet se be ya wo yo oba na wo ye bema kra na se woni yira ablabo no ekia okay ena wo yo oba na woni kuna wo fa bi ye de ekia be se mo wo bema no wo yire wo oba wo kunu na mo ka mo hu boma na mo gbobra na nyame to ni super gusu ma ne wiem eye okay de enti ameka sa ne se wo ya baba wa no adu ba bi 20 years 30 years na woni kuna enipa bebla agema ne se wo na woni suban okay nanso ebia na mfiri wo na ntisa wunya aba ye be start ya complain wo ye bonyini enso ebia na ntisa okay enti dia na be ma wanya ba de sa wawale ena busu ebe won so wunya awale pa wo no ho be ye dene efise no me de ebusuya no so ba mama hwa de hwan mo na chingovo shefias honhom afiasam honhom afiase ye mfa ne se ye hia he yemienu ekwa adwene koro esusu asembu hu bo ne pa eye adwuma okay enti sunsum afiase ne ya busua mu mpanyimfo ye nananom no
ene tena ase pena na ye se abusua we die ye de sika be kwa akwaje ba abusua we die ye de ba be kwa akwaje sika eno ye tete tete na asem no abusua we ye de mu ye die be kwa akopre adedie enti saa de na omo tena ase dwene ho no omo susu akyekyere ato ho ene nan ye nkyirima no ye na ye bere abusua mu no meni sunsum afiase ye mlekio ye gye ye ho firi mu ntimi break eye ade a omadua enti se ye nipa 10 ene hyema prese wo beje wo ho aye den afiri mu enti se ba o ntimi nga se o break afiri abusua ade se wo gye wo ho no agye wo mo maka no okay ye mfa ne se ye nyina ya tonsuo mu mimi ndale nwie medema yu se ne ye nyina be kama wu ba de se meme pri dale na me benya ba bi gina na metimi atwe wa ye den aso mu pacha wati Matias pa enti eye eno ne ye se eno de enye beyi asem se ewia se ho no ye wo enyoma bebre ye se kutie ni ye se abaifo wo ho motia wo ho na se Jin no se den ende mrefi mene obi kasa ya na obi bodin enti eno sa afiase ne de eye no me abusua no ekopɛ na etesa beyi entimi info bi beyi etimi ye kasa beyi a beyi kro bi be kasa beyi eye den okay ye mfa ne se ye hia he meka nhila ansem a kyerɛw hunhuma e wa ha no a opese wo ye no so ma obema na ye oso adwuma meka no me nsem a kyerɛw sunsuma e wa ha na ono wo pese wo se wa braba no obeso manu masem no de asɛ wo nti na kasa eye ade ye free ye numu ba no enegu ye ho fi okay ofa wati masi Matias nti se de wi ana se ekɔ se nipa wanti sunsuma asemase na wampra ne hwe nyankopɔ akiri kwan na wampɛ ban bo bi ama awurade ahu mo ba master ebe ye dene okay ye hwa de ye ka honhom afiase asem de ke minim se ngofo bebre de omo hawa ba na so a wa solve am mo de hin ne ba ya na eye ohun kra wonti bi da ene wa boss ma me fa sa akonya yesu kra na madofi bi ase na me ntoa so wo na waboa me ebo ka se de be ye a nipa dodo na be free sa wo haw ne amane enu no wo nipa a wo boa me no ode na asem ba ya mewura ho na meti nisuo wow evi se ni nsem a wo ka no anu odin master se me bo audio na trewa ebeje mmele no nice woman awale a wonya bi we na be fa na one ne wo ba kwa na wagya no adwuma na yi na di asakra de kro no asa ato no so abrekra woni mo hye ni nyina ye se be ye ananim be gu ase na abrabo ne be ye no basa nanso mi nyankopon da so te ase na nyame da so te ase ne tumi da so ye adwuma de mi nyame gye ni firi no oh be mena se mi bo ni audio na kire wa aha ye kwan ho e bia no wote sem de na asem atudwa enye ne de ka me bo na me de akire ama wi ase nyina ehu na nu se brese mu no ekwan bi beba ye be frese dodo na meka de nyame aye because emprempi na obu a ne ye interview abon so anan go fa comment oh we fake we say enokra kan won ti na sa interviews we na am pese me ye because obi o nim se e bia Paulino ene nipa no wo ha ne de o ye real but won se obi be fa akire akono na o se yadupi me anase yakwaji misika but then na ye de behu se ensem a wo ka no no krasem wo anase wo ye nipa ne ba problem ne be solve ene ade se nipa no wo be sohwe okay ene se akwanya ni ho a ye ba bia tum se dodo na me emfre enti no se wo gye wo ho achinyi a be sohwe na behu se de nyame ye adwuma also bu ho a say asori okoso seed asofo betimi aka acho se ene me nto nche ase sa wa bisade a ode bre nyame obeya ama ne nyame ye ma wa den na also obeya ana aha utimi na obi to nche asa oh enra kra na obi Fred na dance here by o si otu kwan ko oh abrochire baby na ye ta de ne ba nti one me to nche ase obesa atimi akokan ne yere ho okay enam se mate ene ye de akwanchire gu for me ana ma me ba no ko sende ne mo de be ya akwanchire no e ma ka na okoshi ade me wo ha na ofre me ma wadi me wadi bet o si me nyankopon wadi no na me se adai o si ntia no ne beto ye no me nyankopon wadi se ya frɛ ne se wa wi ni America fa so ma me na one ne manyina wow nti ombusa me se da be na me wo fie enra ena ofre me wow
enti no se wan so anhwa be me na ohun se de nyame nyame tumi no munyam eye adwuma ba ye I for haban de me kra no me gidi because nyame bo na ade nyina na no say me den haban we ama mo se mo mfa ensa yare ba haban no yate mo stories bebre ye wa haban kra se okote a e wo se wo ro ho nyina na wo de kote okoye se a sa haban mu nsem no wo de brief ye mu kra sa na ye ra haban wo de adwuma so yo da che hene me da ase se de enipa na bu ebia na wo ka no se enti e ma mu hu de wo ye oye no kwafo obi a wo kan yo faso ye na me de se de me de me nyankopon de ono no cho sem se ye ni aduaba no na ye fa haban ne nsa yare enti no me de me haban no metimi so da ye ne nyame a kire me ba fa we kan wo de ye ade esi ma wo bi ebeye enti me ade chena me kwa a de nyame aka ne na me kwa ye me nkobo naked okwa kote me me kwa kote aba nti won kote a haban a woro ho da oh dabi ana ye se bu ye se aje so de wachi ko na okote because haban bia ne nesu haban bia enti na me chom se da ache hene e wo bia ne kwan a ofa so eye na dwuma na me de se de nyame de me ye na dwuma no saa na meka no obi beka se bia me gye me ho nti ana mpese obi gye me ho ma me na asem ne ye de eye de saa enchene nkamfo dabi da ache hene okay Matthias mpa enti emre ben na started so de haban eye adwuma Abraham started sem de haban ye adwuma e ko 4 years okay na nyame adwuma na ye nkakra okay bibi kitu abi na nyame apagya ena nyame afọ obi dum fo so say what start ipagya mi aha bet na ye se wo je itako je sempo me nim ho hwe je de mejo ọma mo chat me de mejo aha de eja me ka sem nim ho hwe se de nyame ya ma obi no ena opese afoforo nyina nso hu na obi wo ne haw ni mu a oba na nyame nso ye de eji no enti na wa mama kwanya asem ni wo nhia na ye nka nyame meniye enchira ma afoforo enti na mama ka ne sa ase de o kan nyina ye nyame ye ngofo bu o wi obebo se me de metiti ahaban but then onfa nyame sem no en tare ho sa oh obia ne hawa and they wodi kan se oye na ade enti no o sonda e bia na obi hye nkom se o de haban ebe ye adwuma ma haban ne de da ye so mu na minya me ne wo hia ne ye di nkomo ma me hawo ye se me hawo ye se me bosom pa ya abawa ye se enti ade china me kofa haban ne de brewa na me chose ko yesi ya enti o haban no de mana ho akwankyere ka ho enye jiwe nom kohye na no sa dabi akwankyere ewum okay ade bia wo na chiwade se sunsun bi na hawa e bia na chiwade ye full cover black enti me ma wade black onti me mba wo ho me ba cho wate de me ba sa enti me de ma wa me ka we bom a PS e fa ye we e be ye se ya ma obi de ne hawo ba ebe di be say na watimi aso be ma me de me ni me nyankopon atonti asa obi de ne hawo ba mani ma acha ye 14 days 2 weeks announce bacha and the abawoni nyina edisa boshem ebi wo kra endro ansa me ka say wo say acha kra ye 14 days e wo say odi nyame adanse we say mo no me to nche a me nyankopon no obedi. On this note me polynomial advert we say pacho wa wo he me bia wo how bia no fa wo how ne bra ma hana anim o de ba odi wa be ka kire me be comment wo me next video me ameba be ka o course na odi na be ka me ha me sa be ka me pese obi me pese me witness say ampa se ne one ne nyame aka no ana se nyankopon aka no sa na tie nti wherever you find yourself se ba bia onipa no obi ano ba bia obi a ontumi ma me wonipa ho abotre okay o be kire me ba bia a wote de hia ne se menya mo station car ba yen ne se me yen ne se nipa no akwantu because you say akwantu asem de e obi man so nti na how ne yam ya no masem ya meja ya no masem ya meya ba no kra de anya den de hia so be frame ya be start akwankyere no odu di be ka me de haban no be na ne nsaka
Me ba cho me kwa akosende. DHL. Me pa cha. Okay. Me sende wi a me ba no eja na school ni ntino. Me ma me ba na twitwa na me de asende obi a na wo hu say ma sende na Oh, omo de ya. okay. Okay. And it's Nti se mbre be ma kwan a me wa dance die bebre e wo me phone so. And you be na I think say you mre pa because ma me mpese meji obi sika na ma anya ade no. Nti ya me mpese obi be ka say enamo so nti na say ye. Eno ka de ensi boda. Okay. But you had the unhu ase no. Spirit be pa na odibone and I say oyensemone wo nipa brabo. Spirit a odibone eye ni de me hu se de eye a mebo ni din oseya de ose. Oyensemone aka. Odinsemone. Ono ye fe no oseye. Only oba be se wo ama. Wa hwe be do bi kra do be to nsu anom no. Abedi. Enye sikasem nko obi won ma wo skapaboni ahoto. Ni nyina ka ho eno so ho. Obu ado obedi obenya ba bi obodo ono ani nipadua mu no kra wo hu ni se oni ahoto. Oda wona. Your friend say Oseye me de sa na me mato sa spirit ni. But on spirit ehia mpu. Se oba ni ma be ko challenge. Like one spirit be that say bia oseye mo ne like bia beyi one beyi da one we da. Sa ne nkofo ayi obi o say eni ho na ye kanchi. Oh, obi di na adwuma brew na yeah, se wo ko gini pa na firi obi nsem. Nti enya da ya sa spirit na hanipa no obeda no ho adi. Ene na ma wo se wo nyankopon na ode wo ye adwuma no. O tu me si tu me. Ene o bro. Oh, nyame ne hene. Ono ale ye bo afo. Ekun bia obekun bia no. Nipa no ba wo ho mom ne wo bekun. Nti na se nyame yi wo se bra be ye na adwuma be gine ma. Wo se wo ma bible. Etimu. Ebi se wo di obi no na attack no so fi baabi. Okay. Before I meba so redon haban no dey say phone number no etu dwabia ne wo kira kwan. If I tell me kira kwan wo Bokrom estate. Wo fa me number no na wo de wo hu kwan a wo frɛ me a me kira baabi a wo besi. Me number na 0256626164. Okay. Pacho yanko haban no. Where dey? Me pacha haban ye frɛ no Bonsamche. Bonsamche. Say dem acheche. Ai da che hene. Be ye frɛ no internet is a cabbage. Ye frɛ me de ye niema bebre. Obi wa stroke achi no. Okay. Obi o horse, we wa na bibi ne nam ne ho. Wo dware awie kura na ase, ohu ne se ne widie mu no. Enkeka no ade ne nam no se de ho na se bibi afa wo ho. Ohu se de me, onti de me. Ase bibi afa wo. Afa wo ho. Enye bi abo bi na afa ho ade ne wo. O nipadua ni mu. Sa haban we, me de haban ba ko ka ho. Na me kire wo se de ode be ya, eye niema pii. Obi a stroke achi no. Nti e man say bi a stroke achi nipa no. O issue be how many days? It's 14 days. 14 days. Ebi wo kra enduru. Se stroke abubu obi abu. O be sorrent empara. Wow. We dem menya nko obi be challenge. Obi me challenge. So challenge. Because stroke dem nim say almost say ne cure edin pa. Enye de me rade. Did o say won do ye chinyifo. Na wonim obi a yare ni bia ka na to ho na wontimi nsole amfrɛ me nti sɛ wo de mani pa na 14 days ne so na ne ho anto na entimi kransi but o de me ye ne sɛ yemfa ne sɛ asi den na nipa no ewe yo me starting majuma no ebi nsida but esi nipa no nya wo den amla mebusa me sa nti na ne mre ne so ye no ne ho anto no amla mebusa me ese me ankasa de ebi nsida enti sa me ntimi hu se de ebeye no because obi we bi a obeka se wagene mre wagena daje se enti on oh ebi nsida enti ensi kra ensi okay yen call the next one now. So I'm fine seeing now so na nya simple enti me pa cho ahaba we so bibi ntimi ni din ni be tekakra omo ni din je every say the enti ameka san da che netimase
Said dear, wow, chese ebimo abefrem no. Obi wo be wa On be tenas onim de de ye be wo kan ya no. no akofa. Wakofa no akwaha obi keke. Okay. Obi a wose na kwantu semaye basa. Ni sika semaye basa. Obobra na wo huna no. De nipa nyina ye mo nko aye a enye ye ma no. Abanwe. We ni omo sunsun nyina achi wade. Sunsun nyina achi wade. Ebe yiwa frefri ase. Ebe yiwa fri mu ntente. Ah. Ana we no say. We ye friend nkrampan. Eni de dodo na anu. Enti manka kra na ohun yo be hu. Enso de me nyankopon de efa me so ye ne de bia na nipa no ntimi. Enti wo na wo se wo yare ne sei. O haw ne sei. E de haw na wo namu. E de na akekere wa ma wo ntimi nko wani mu abrabom. So mafia ase be na wo hye. Na nyame ntimi nyi wo. Fa me number no ma ha na Awurade be fa me so. E de ma ha be ya kan. Ama wo haw bi a wo namu no. Etu obetwa wodofo. Okay. We na ni nyina o haw ni nyina say 14 days. 14 days. Acha kra no. Acha broso. At most. We I say what visa processing with UK now for priority. Wa mama ka ma asem. My be friend me. O say owo lende honey UK no. Ayo. Was it ope omofu omo kan say permanent o say there. Permit. Wa ya we nyabu. Me ba nam ne ba onam de so ma no. E kwa sende wo. Ba na ne saka o ka chem say wo ha ma mo friend ne say. Are you ready? Are you ready? Wow. Into obeba Ghana July. So ba. Into niema anyame ye no. Se me ka be me na. Adaje be boye. Wow. For when you go I think say akaba akopin bi wo na ye nkoda ye so na. We ye odi aba. Okay. Me de ka ahaba no ho de ya kwankere. Okay. Odi aba de asem ya matete ne story. What's in the story bebre? Eye niema bebre. Nti wo de ka ahaba no ho a na wo de aye niema. Okay. See, said a ma e kan ye na number no eda so obetimi afre no what you say na oni no adi nkomo aha say no ye no ye ko baby a honhum because obi be kan asem wo ha e wo say ma e follow up me me ahwefo say asem na nipa aka no sa na tie na asem te sa intimi show ofre no wi a de besi bia no be comment e wo polynomous bi ga ya what you say ma daye so che briefly na yen fa enkomo no ensi Yo ye ka da ye so a ye woda ye papa ene woda ye boni. Okay. Obi betimi aso da ye no onye ska bebre nso amemu ma no ade chekra wonya de obedi. Okay. Eno ne nche se de nyame yi che na nya nukuro na se be ye obetima ye ho adwuma no ama na bamu no eno ne asem no ene ye woda ye bi wo abeso da ye na wo hye school atade eya na obi adwen se school a wo ye ho adwene na abesi esunsum awale aha nkofo bebre ka se I say bi oso waso na e wudidi wonam ye say e kom na de wona enye koma ye sunsum entoyale eno mo de fa aduanim oso da na wudidi ye sunsum entoyale nso yo bi na sa so sada ye na afre me ana mampai bo ntimi okay so da na she squatter sunsum awale onipa bia so a wo wiase a obi ne wo da wo sunsum no wa ware kra wo nya ni je wawale ni o wale ya wo fa we no afa we wo be ka se bi a emema ne pe ana ama ne pe da bi ye niema weke wo ema wo sika sam kra ntimi nyina obra na wo bo ne be ye bibie wo ho oba so da ye na wo nko a wo twa nsuo enipa bebire be twa nsuo no nko a be ka akire hunu se obra na wo bo no enu ni nsuo ne da wo nim nti omo twa kɔ no omo akogya wo ko be gyina ba bia wo gyina ni nyina ye da ye so basa ya hombone na ye sade obi ba so da ye no be posi wo ne nipa nyina eforo ono nko a ba foro so beti are o ade tia o busa no ho se ana nti na nipa nyina ate me foro be pon kosi eche na me dia mete hweye na ni ma ne ho so ni wure be fi na ade no aba physical na be ye adwuma atia no na brabo nyina be sai obi be bisa se da ye so no nyame na yi kire ana se ahonhom na mo de unyane na yi kire da che hene na dia kra na e wo ye mu no eno na ye da eyi niema a yakoso wo ho nti se wo kra nya de obi betimi aso da yo se me so da na me ko ntokwa na bo aya bo me wo be jale
anti sɛ okra ho den de a Oti uso da no obi bo da ma bompa ise rade ma honhuma hoden. okay Ese nyesa de bia wo be yare. ɛna me na beef bi a menya oda bia me Ut defeat mo me defeat a ida sɛ me tete nipa ne nyam enyaw. Erade nkoso anya wo sa. Na eka watamfo hye wo na ase. Ese uso da ne abo da ma ade chi akonkoto dwa ni enye ese wo kra ne kura wo mu no omre. okay Ahoɔden bi ne mu ogya bi amma wo ho ban. okay all right from Hannah what you say na me nkomo na ya me de too much na me kan na hanka we fi repem no we me short trip e okuma ase nti me na me say no ma de o say me no e kasa ansa na my den me free ha say friend number dem the bebu screen ni na so all over the interview o friend na ene ni nkomo o how bia no enye ha na obeka ni ontimi nka ni nyina nkyere ba o kan how ne kyere na obeyi wa no sɛ ne etie repem ne yesa ne be hia na ya twetwe enkom mana wo social media Me patcho da bi o ene mpacho ma o mema no mo creative omunya bi ma me ene ye bi ma me wa mate a baby a Instagram ne baby a mate se na be obi di dance e kwa na ade so omo na wo fa na omo bongo fo hia mo a but em se abone ana se fake na ye mo nti bu omo me so nhwe no omo a na betwe do maba yate omo me so nhwe yate mo me so nhwe wate ase na wa be hu se nyame e de enhaban eye adwuma. The name still remains Armstrong Paulino Ade. Subscribe and click the bell notifications and anytime we drop interview over straight. My final words. If you are maybe the more we are. Oh, I said that me wa me the mama dofo. Okay. One radio family so ye bia mo nso wa nyi nyame boni aye. Na omo aboa me say ameso bedum pempen so ekra na me no wa hia na ye ni gisem pese mama. Me da wo bia ase awrade nkoso ntene ni mo nkyere mo. Mo a mo wa haw ne amane nyame to nsa frɛ mo. Se mo mra ma ha na ho. No na awrade ne besoe mo ama mo nso mani die wie mo pɛ amen. Me aye bi, nyame aye bi. Nyame aye ade kɛseɛ de ama me. Na me wɔ South Africa na kwantu ho aye den de ama me. Ma try US, I try na enye ye nkrofo so adi me sika. Na me yɛ sɛ saade ne me ba fie. Na me ba fie. Ti me ba fie no. Ti phone mu a Facebook mu a na ja me di ko hu ma. Ti me hu ma no na me se no me gi ma number na me gi ma number na me frɛ ma. Enti no me frɛ ma no ma so e kyerɛ ma kwankyerɛ bi sɛ menye. Awurade adaroma nti no me yɛ kwankyerɛ no e kwan kɛseɛ pa bie e de ama me. E kwan kɛseɛ ne sɛ me win US lottery. Within few days I me buy no me time win US lottery into no me de radia se pa say ono so etimi bie kwan e de ama me into no ne no me so media dance say nyame wo ho pa na ma so akwankyere no eja wom pa eja wom into no me de radia se into ne no me so media dance say ma de me da wase me to so a na ma sorry te na asida na ye de be menyame nti no me da ase pa